Pamokyɛ me baeɛ ɛnyɛ bɔne. Me firi Kumawu Bɔdomase. Okay. Ɛna me baa Kumase a, gya na me tɔ nsuo. Me tɔɔ nsuo no kakra me nyaa sika ɛna gya me de too hɔ nom. Na me sista baako kaa sɛ ɔɔpɛ adwuma wɔ baabi ama me. Nti saa nsuo sika no na ayɛ dɛn me de tɔ na me sista baako wɔ yɛ kurom. Ɛna me ka kyerɛɛ no ɛna ɔse ɔku sika da bank nti ne ba baako panin no wɔn na yɛ a na ɔde sika no yɛ dɛn. Wɔde sika no sɛn ne na, na ɔde sika no ayɛ dɛ awɔ akɔto bank ama me nti memfa sika no nsɛn ne ne ba na ɔmfa sika no nkɔ okun sika hɔ nto bank ma me. Nti mede sika no, me megye me nua no di nti na mede sika no yɛ dɛ ɛmaa no. Mede sika no maa no no, meka kyerɛɛ no sɛ ɛdi bɛyɛ bosome a mɛyɛ dɛ mɛba abɛgye me sika no na ɛyɛ dɛ adwuma a aka na mekɔyɛ no ɛyɛ dɛ mede sika no bi asɔ so na mede ayɛ dɛ na mede ayɛ adwuma. Me mpo koraa menni baabi te, baabi a na mete no, ayɛ sɛ menhyɛ da na menhyɛ da ntoɔ. Me sista pɛ adwuma wɔ baabi maa me nti, ɛdan no wɔagye dan no afiri me nsam. Mekɔ koraa wɔn obi na ɛte dan no mu, mentumi nkɔtena dan no na gya mekaa saa kyerɛ me nua yi, ɛna asɛ wate, ɛna mesɛn ne sika nti dii bɛyɛ 3 weeks no na me sista ba no baa Kumasi ha. Nti ɔbaa Kumasi hanom no, ɛna Sɛ wɔbaa wɔbaa Kumasi anom no. Nya aboterɛ na kasa, wate? Biribiara bɛyɛ, mma asɛm no nhyɛ wo so asɛ wode ahometeɛ na ɛrekasa, nya aboterɛ, wai? Home so na kasa bɔkɔɔ ma yɛ, wai? Pakyɛ wɔbaa Kumasi ana. To wo bo ase, to wo bo ase, to wo bo ase, wate? Ayɛ sɛ pressure bi aba abɛtɔ wo so, yɛmpɛ sɛ. Mɛtumi aka, mɛtumi aka. Daabi. Yɛnim eh, mo a moba ha sei no mo a mobɛkasa de wei asɛ wo wopante dodo gye w'ahome asɛm no asɛ yaw no ahyɛ wo mu na. Mpamokyɛw, edi bɛyɛ 3 weeks no, ana me sister ba no baa Kumasi a. Nti ɔbaa Kumasi anom no, ana mewɔ hɔ a na nɔmba bi frɛ me. Nti nɔmba bi frɛ me no na sɛ ɛyɛ ɔpapa. Sɛ ɔba Kumasi anom nso ɔde me din na ɛbaeɛ. Wɔde me din baa Kumasi hanom no, sɛ wa wamma me hɔ, ɔbaa me sista baako hɔ. Nti mewɔ hɔ ara na me anwummerɛ na mefrɛɛ no, okunu no frɛɛ me, ɔdidi ɔdidi m'atam wɔ fon so sɛ ae, ne ba no wɔ me hɔ. Ɛna mese oh, ne ba no ɔmaa me hɔ nom. Patrɔ ne ba no wanya mfie bɛyɛ sɛn? Yɛ a wɔde wo Wawie din na ɛbae. SS. Ba wo wohwɛ a wanya mfie bɛyɛ sɛn? Bɛyɛ 17, 18 mu hɔ anaa ɔboro Wanya saa? bɛyɛ 19. Okay. Nti ɔpapa frɛɛ me didii m'atɛn sɛ kyinkyin ara ne ba no wɔ me hɔ. Ɛna mese no me ba no ɔnni me hɔ o. Nti last year ɔbaa yɛ hɔ baa wantena me hɔ na ɔte me sister hɔ na mefrɛɛ me sister nwummere na mebisaa no sɛ sister Akoosu ɛyi Akoosu abaa hɔ ɔse daabi ɔmaa me hɔ nom. Ɛna mese ɔpapa frɛɛ me didi m'atɛm sɛ Ne ba no wɔ me hɔ. Ɛna ɛnyɛ asɛm ketewa, ɔdidi m'atɛm sɛ ame mabɔ dam, sɛ ne ba no mmɔ werɛ tu kuro, busa no firi me me hɔ. Ɛna me busaa me sista, ɛna me sista sɛ ɔmaa no, nti ɛdi bɛyɛ 3 days no, mewɔ hɔ a na me sista frɛ me, na ɔse Abena, Akos, mfiri adwuma baeɛ, Akos asesa nneɛma abɛsi ano, ɔbusaa no saa adeɛ, ɔse ɔbɛpɛ adwuma yɛ. Ɛna ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me. Nti wɔ hɔ a na meyɛ dɛn? Edii bɛyɛ 3 days na ɔka kyerɛɛ me sista sɛ ɔrekɔ ɔpapa hɔ, ɔpapa sɛ ɔmmɛboa no adwuma. Nti ɔkaa saa no, ɔkɔeɛ a, ankyɛ na ɔsan baeɛ. Ɛna ɔbisaa no sɛ, Akos, adɛn na wo papa se mɛboa no adwuma no? Ɔse, Ɔse, me papa se ne sika no a ɛda bank no, mɛyi n'adeɛ mmrɛ no. Ɛna me sista frɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me. Nti ɔka kyerɛɛ me wieeɛ no, na mefrɛɛ me maame wɔ yɛn kurom na meka kyerɛɛ no sɛ, Akos se ɔpapa sɛ ɔmmɛyi ne sika ma no. Nti ɔpapa sɛ ɔmmɛyi ne sika ma no deɛ a, Onyi me me deɛ no nka ho na ɔnfa nsɛn ne me. Pakyɛw na wo sika no yɛ sɛn? Pakyɛw yɛ 8 million. Okay. Na ɔyɛ dɛ ɔnfa nsɛn ne me. Ɔkɔɔ me sister hɔ ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ no sɛ sika deɛ ɔde kɔto bank a gye sɛ ɛdi 3 months na ɛnni 3 months no deɛ ɛnyɛ adeɛ a me nsa bɛka. Ɛna me sɛ mate me deɛ mankasa ɛna meyɛɛ dinn ɛna hɔ ara deɛ. Na me ba bi wɔ yɛ ɛyi wɔ papa hɔ nti na akwadaa no yare na maame si kyinkyin a memfa no na mepɛ sɛ mede no ba akɔma no nti me maame frɛɛ me saa sɛ memfa no mmrɛ na da koro hɔ a na ɔyɛ no mekɔtam akwadaa na mede no kɔ yɛ kuro mekɔ yɛ kuro minista me ne ne nni asɛm nti mekɔ yɛ kuro mekɔduru anwummerɛ anɔpa ana mekɔɔ minista no hɔ sɛ agya me nua no meba abɛkyea mekɔɔ mpo sika no mammɔ so sɛ bia sika no ɔmfa ma no nti sɛ ɔsɛ di agye sɛ ɛdi 3 months nti me so metwa 3 months ansa na ayɛ dɛ wakɔyi sika no ama me. Mekɔɔeɛ na mekyeaa no na me ne no di nkɔmmɔ na medaa me medaa m'ani baeɛ na wafrɛ me sister na me ne no wɔ Kumasi anom no a ɔpɛ adwuma foforɔ maa me sɛ menkɔyɛ no na wafrɛ no aka akyerɛ no sɛ ae me mekɔ yɛ kurom me me ne me maame. Akɔyɛ baako. So ɔne me maame yɛ aka? Me sista na ɔwɔ ha no, ɔne maame yɛ aka. Me sista na ɔwɔ yɛ kurom nso ne me maame yɛ aka. Ah, Wɔn se me maame yɛ bayifoɔ. Anuafoɔ na wɔn nyinaa maame a wakyem na awo wɔn. Ah, wɔn ne no yɛ aka. Wɔn se maame, me sista na ɔwɔ yɛ kurom se me maame yɛ bayifoɔ. Ɔkɔɔ baabi mpaebɔ. Wɔn se me maame yɛ bayifoɔ. Enti. Wo sista no a, wo sista, wo sista no, yɛfrɛ no sɛn? Ɔyɛ wo sista panyin anaa ketewa? N'akyiri ba four ne me, deɛ ɔwɔ yɛ kurom no. Ana deɛ ɔwɔ ha no nso n'akyiri ba five ne me. Okay, mpanyinfoɔ no no. Mm. Wɔn se me maame, wɔn se me maame yɛ, agya wɔn se me maame yɛ bayifoɔ. Ana agya, meyɛɛ dɛn? Me saa, me saa ba ɛfɛ nsɛn. To wo bo ase. Asɛm no a woreka no, asɛ woreyɛ ayera wo ho. Abusua, eh, dɔm yɛn. To wo bo ase na kasa, wate? Mma pressure biara mfa wo na ha, polisi biara nnyina ha sei nom. Asɛm no afoforo no, menim sɛ ne yaw no nti o. Ɛyɛ Sompa TV na w'ani gu so a worehwɛ no, afei na woabɛka yɛn ho nso so a, ɛno ara no no. Saa nso na Sompa 93.1 FM, ɛno nso wɔ Kumase ne ne mpɔtam. Baabi a wote yɛn nka firi biara no, Sɛ yɛbrɛ apueɛ mantam a ɛyɛ Sompa 90.7 Facebook abusua bra ɛnɛ deɛ yɛhyɛ mo bɔ mo comment no nyinaa pakyɛ yɛ a momfa ngu so yɛbɛkenkan ne nyinaa de ama fii mo movement foɔ ɛɛ na kyɛ sɛ yɛdwidwa mo ɛde ama mo obi se ɔhene ɔhene ni wɔ he wa wate atɔ mu ana mpakyɛ ɔhene ni ɛnte ntɔ mu wae ogyina gyina ne nan so biribiara bɛyɛ fine nyame yɛ adom a Ɔredi dwuma wɔ Nkoranza Sompa nti mesrɛ mo Adwoada ɔbɛba nti ka yɛn ho Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1 saa nso na YouTube no ɛyɛ Sompa TV eh, yɛnkɔ Abena Boate Makyɛ Abena nya ntoboase akasa wate afei da asɛm no wakaakae wakaakae ne nyina to bo ase na ɛka ne nyinaa yɛntie wɔ yi. Pakyɛ na Minista frɛɛ me. Ɔfrɛɛ me wɔ fon so ka kyerɛɛ me sɛ me me na mede no akɔsi yɛn kurom sɛ ɛredidi n'atɛm, ɛne me maame akɔyɛ baako ɛredi n'atɛm. Ae, ɔno na ɛpɛ adwuma ma meyɛ. Nti nipa no a me ne no yɛ adwuma no, kɔ ɔbɛfrɛ no aka akyerɛ no sɛ ae, ɔno na ɛpɛ adwuma ma me nti ɔmpamo me. Ɛna mese saa, me deɛ manka hwee. Ɛna minista kaa sɛ ne nneɛma bi wɔ yɛn kurom nti ɔresan hɔ akɔfa. Nti ɔkɔeɛ no, Ɛna minista no ɔkura saa keka nsɛm no bebree saa gu mu na afei de ɔsan frɛ me ka kyerɛ me sɛ sɛ me ne me ni baabi te nti masesa me nneɛma akɔgu no ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me wɔyi me nneɛma agu abɔnten mɛsesa m'ade ɛna me se yoo mate mɛba abɛfa ɛna gya wɔfrɛ me sɛ meyi na me se mepɛ sika kakra ma dɛn na maba abɛ nneɛma ndɔɔ gye sɛ me ha drɔpe Me nkoa mentumi ebia mede gu car mu a charge a wɔbɛ charge me nti mennya ho sika nti gye sɛ mepɛ sika kakra nti new year mu hɔ no ana meyɛ m'adwene sɛ mma akɔfa nti Friday yɛdi buronya wie Friday na wasa afrɛ me wo nneɛma na mayi agu abɔnten wo maame nti bɛsesa nneɛma kɔ ɛna mese mate Kwasi Sunday mɛba hɔ Ɛwɔ abɛfa. Kwawu Bɔdomase hɔ. Ɛwɔ Kumasi ya. Okay. Na me Sunday mɛba hɔ abɛfa. Wɔsɛ wɔ bɛ bla ne yɛ abɛfa nneɛma na me sɛ Sunday mɛba abɛfa. Nti Sunday no ɛna me kɔɔ sɛ me kɔfa no. Me kɔɔ na na baa gay bi wɔ hɔ nom ɔse ɛna obisaa me saa dɛn na me se me ba abɛfa me nneɛma. Ɛna me se me ba abɛfa me nneɛma na ɔse ah me wɔ ha paa deɛ. Ɛnyɛ ade mma me maame ayi wo nneɛma no agu abɔnten. Mekyiaa me sista no so a wannye so. Ɛna agya, mesesaa me nneɛma na mehaa dropping. Sika kakra a menya mede bi haa dropping firi Ketia, firi ɛyi Asɛnnua to ɛyi Ketia. Meduru hɔ, plagea no nso wɔntumi nwura inside. Ɛna ɔsaa Enti wosesaa nneɛma no, ɛsɛ deɛ pɔtee na ɛsɛ nti a wode aba ha sei nom. Ɛɛ, brɛ deɛ yɛ a yɛnim sɛ wobɛbrɛ, wode nneɛma gu ayi mu ba deɛ wobɛbrɛ. Enti wɔbɛsiri wo Minista ketewa no ka sɛ, kyerɛ me ɛdeɛn maame na sɛ asi? me nyɛ nka memfa no ma wo, but ɔka kyerɛ me maame sɛ sika no wɔntua no nnɛ ntua no kyena. Wo sista no, ɛyɛ deɛ n'akyiri ba num anaasɛ n'akyiri ba nan ɛne wo no? Ɔno, ɔno na seesei a sika no akɔ akɔdi no wɔ hɔ. Ɛna ɔse sɛn? Ɔse ɔmfa ma me, ɔne me maame ako. Ɔka kyerɛ me maame sɛ ɔmfa sika no ma me nnɛ mfa ma me kyena. Ɔsan kɔka kyerɛ me maame sɛ ae, me sista panin no waka kyerɛ no ɔnyi me nneɛma ngu abɔnten, waka kyerɛ no wayi agu. Mm. Enti wankasa deɛ ɔnti bi mmɔɔ wo amaneɛ? Makɔ yɛ New Year na mekɔɔ yɛ kurom hɔ nom sɛ sɛ ɔsɛ ɔma ne ba no mmɛyi me sika ma me na mekɔɔ no hɔ sɛ saa deɛ ɔnyi me sika ɔnwura dɛm sɛ ɔsɛ ɔma ne ba no mma yɛ kurom mmɛyi me sika ma me deɛ ɔnwura dɛm na ɔnkɔyi me sika ma me afei deɛ mekaa sɛ ɔsan Me ba no wɔmmaeɛ kɔkɔ pɛ no na ɔmɛyi sika na mese menkɔ pɛ no wo na wonim no me me mu mefrɛ na ɔde me nɔmba to bize nɔmba mefrɛ na menya no ɔka kyerɛ me sɛ ɔnim ne ba no nɔmba. Afei deɛ, ɛna mede bɛ, me maame sɛ, ka kyerɛ me sɛ memfa nkɔtoto amanfoɔ anim, memfa nto me soa baako anim. Ɛna mede kɔto me soa baako anim. Mede too n'anim, ɛna me soa no kɔka kyerɛɛ no. Ɔse ne ba no ma, ne ba no ba ɔbɛyi me sika ma. Afei deɛ, New Year berɛ no, ɛda a ɛtɔ so, ɛsɛ, ɛsɛ da a ɛtɔ so third, na wɔyɛ program wɔ yɛ kurom, Ɛbenada no. Na ɔmo yɛ program bi wɔ yɛ kurom na agya mesi meekɔ bi anadwo no bɛyɛ 12 na megyina hɔ. Mehu sɛ lɛbaa no retwa mankasa adeɛ kye na mekɔka kyerɛ me maame. Nti mekɔka kyerɛ me maame no na me maame se menkɔ hɔ nkɔdaa ne ka. Ebia mekɔ hɔ kɔdaa no ka a wɔn ne me ayɛ dɛ wɔn atu agu me so abo me. Nti ne nyinaa no Ana wode wo sister no aba ha sei nom sɛ wogye wo 8 million. Mm ɔmfa me 8 million. Apart from 8 million no a wogye de afiri ne hɔ no biribi foforɔ bi saa wɔ akyire? Anaa ɛno nko ara? Ɛyi, me papa efie a wasi no, wagyegye dan no nyinaa abɔ so. Mekɔɛ na meka kyerɛ no sɛ ɛda a ebi a ɛyɛ me me deɛ no, wɔde ne nneɛma nyinaa agu hɔ, ɛda a ɔnya wasɛm nyina. Ɛdan no yɛ sɛn? Ɛdan no yɛ ɛdan no yɛ trɛ na kumaa baako ka ho. Okay, ɛna mo nso mo dodoɔ yɛ sɛn? Sɛ daa no deɛ nka mmaa mmaa na nka yɛ deɛ mmarima no mpo deɛ wɔn nyina obiara si ne deɛ nti wɔn nso nka wɔn. Nti mmaa no mo yɛ mmiɛnsa? Mmaa no deɛ me sista no wɔ ha no deɛ ɔso ɔnka ho ɔso ɔno deɛ ɔmpɛ. Ɔno Nti ne maame wopɛ no. akyerɛ sɛ wo deɛ wɔ mu baako anaa wɔma wo baako nka wɔn maa Me me baako. deɛ wɔ mu baako. Okay. Ɔnyi ne nneɛma mfiri na mede me nneɛma no a mede firi Kumasi ba no bɛgu hɔ. Ɔka kyerɛ me sɛ menyi nto mu na ɔnyɛ me dɔ. Nti nti wɔnyi wɔ yi to gu no wɔngye wo do nti yɛnhwɛ na ɛdan no soso no momfa wo kyɛfɛn wɔ mu ma wo. Aane. Ɛno ara nti na ade ba ha sei nom. Yoo. Yɛnkɔ Minister IBJ nkyɛn na eh, mmɔden a wabɔ de afa eh, saa wei sei ho no wɔma yɛn. Nti Minister, Aberanteɛ. mm, asɛm no aba deɛ na anammɔntuo no akɔ akɔsi sɛn? Ah, maame no a ɔka no asɛm yɛfrɛ no Ama Aniwa. Okay. Na Ama Aniwa no ankasa nom sɛ ɔnkura phone. Nti ne ba a yɛfrɛ no Luther Safo ɛna yɛnyaa ne number. Na yɛpusu Luther nhoma ara no yɛnya no. Nti mɛsrɛ eh, sɛ baabi a wɔwɔ biara no Wɔte yɛn nka a, yɛhia wɔn. Baakofoɔ asɛm no, yɛntie baakofoɔ asɛm. Enti sɛdeɛ ababaawa yi ka yi, awuraa yi sɛ ɔbɛpue ha no, ɔhu abadwafoɔ no, ɔntumi nkasa. Ɔntumi nka n'asɛm no. Sɛ ne nsɛm no, ɛmu ɔya. Because sɛ anadwo yi, Kwame Antwi hɔnom ɛna ɔdaeɛ a. Abɔnten hɔ. Abɔnten ɛna ɔdaeɛ a ɔde firi a ɔbaa. Ah, wokɔ race course no, GPRT foɔ hɔ no. Ɛhɔnom na Ese wɔda. Oh, ɔne ne ba fɛfɛɛfɛ. Ɔne ne ba fɛfɛɛfɛ hɔnom na wɔda. Yeah, Na akwadaa ne papa wɔ ma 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 ho ɔfɛ. Pacho papa de ɔdu nkwa. Wayɛ dɛn? Ɔdu nkwa. Ɔdu nkwa o. Okay. Mefrɛ na menya no. Adɛn na asɛ nso nkurɔfoɔ nyinaa yɛfrɛ wɔn a biara nkɔ yi? Adɛn? Wo ne wo ne n'agyae anaa? Ɔhwɛ akwadaa no. Yɛfrɛ ne sɛn? Yɛfrɛ ne sɛn? Ɔno nso firi he Dunkwa hɔ anaasɛ ofiri baabi foforɔ na wakɔ akɔtena hɔ yɛ adwuma? Wɔn firi Kumasi anom na wɔn akɔtena hɔ no. Kumasi hefa na ofiri? Ya baabi kɔpɔtɔ mu firi deɛ menim o. Nti wohyia no wɔ he? Dunkwa. Dunkwa hefa? Sɛ Dunkwa ayi borɔno no dɔɔso. Dunkwa kuro mu ankasa na wohyiaa no? Paakyaa. Ɛbaa ne sɛ wokɔyɛɛ dɛn wɔ hɔ na wokɔhyiaa no wɔ hɔ? Na me papa mu kookoo hɔ no. Okay. Nti wohyiaa no no ano ɔne wo kekaeɛ? Wankɔ ankɔyɛ wo ho adeɛ ɔho? Paakyaa daabi. Ɔno deɛ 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 wonka nkyɛn sɛ ɔmmɛhwɛ ne ba. Ɛyɛ sɛ wɔ sɛ wa wa wawo akwadaa ɛwɔ sɛ kwan bi so no ɛyɛ wɔn na ɛbɛhan dan ma akwadaa no ɛyɛ o sɛ ɛ obi a ɔtumi hwɛ ne ba nsa ɔsɔfo ɔtumi hwɛ na nka ebi anka ɛdan baako nso so sɛ ɛ asɛ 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 wate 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 ada ɛbi asɛm no so ho yaw bɛrima no so de ahyɛ ne ɛmɛɛma bi yɛ kɔ blo sɔfo ebi a bɛrima no sɛ de wasi aka no no ɔho ɛɛ nti ɛno deɛ. Aberanteɛ wei na ankasa no Dunkwa no deɛ waka ba baabi pɔtee a aberanteɛ no wɔ no ɔnim. Ɔnim. Menim sɛ bi a mfidie yi a ɔbɛhu wɔ ha yi na ama no Ɔntumi ayɛ nkasa. ayi deɛ, I don't know. Ayi phobia akye no. Ebi nso a na me ohu me nim. Oh sɔfo gyaa w'asɛm. Abla mpa deɛ ne ho nyɛ fɛ koraa. Ada wohwɛ sɔfo anim straight ni nti no sɔfo tuntum na tɔɔ so ana? Asɛ wontumi nkasa but woba a Ɔbaa office hɔ no nso so na ɔne Abijah di nkɔmmɔ fine paa. Mate. Ɛɛ abusuafoɔ yɛnhwɛ na yɛnkɔ abadwafoɔ nkyɛn na wɔn wei deɛ nkra nkratoɔ na yɛde ma abusua yi ne sister no ɛne bɛrima no koraa nso so yɛsrɛ no ɛɛ akwaraa no aba ha sɛ num sɛ abusuafoɔ no nso so ahu a. Wode yɛka wei no wie a. Ah wo koraa wa mehwɛ a woayɛ bɔne wɔ hɔ. Menyɛ bɔne. Wonyɛ bɔne. Wonyɛ bɔne. Ah, wo ne wa, wo na ade w'asɛm. Nti deɛ yɛntɔ nkra mma ne sista no. Ah, wɔasi ma mmienu mmienu pɛ yɛ na yɛma wɔn mu mmra. Yɛfɛ no in and out. In and out. Ɔbɛkɔ aba. Go and come.